Ofa. Oda. Wadu. Ofa. Fa kunya tena. Fantasy se kwa de me wan kam de maintenance. Ofa. Adena wani ho anjo. Ofa wudi bisa o. Ofa me ma me tete me. Ofa be je di se. E kwa me ma me de me fa so fi ho no fa me dwene ho amenti ase. Ofa me sorry no pay. Eja ma sorry. Ina me yes me come down from Nkrumah ho. Mini kan frɛ me ma me na me hwese ne ho ya. Me frɛ no frɛ na on fi me. Me ko hwɛ dem ho. Ma me ni fi. Okwahin. Mini baby a wokɔ. Ofa. We nya di kan ni o. Emre bi sa me ni Nkrumah. Yes, ko baby ye ba ye niam bɔ no kon ho. Wo ko so wo tukwan wa bra minim. Ofa. Nti ma dwene ho sa me sa. Ofa, ma me bo ma ne nse bi to ma me a. Obeka se ma nhwɛ ne so yie na bibi ato no. Mini baby okɔ. Ya, ora ordinary chire. Na ofa na bia me kan me sorry ye na me kɔ ne dem won. Oni ho. Na chi kura mu nyina so oni baby a. Ose ayeko na Aye no ofa. Na mpeni se atweku edadin na atwenu dadin atwesade ejete. Ofa, sisi me ye ne de. Eni kwanse ye ma ne yesa. Enye se ebejete ama sama be ye ya mi kom. Ofa, Krodua yi mo kri. Enne mpo na kro yi mo adwo. Esa pokesi eni. ofa, se me nim. Opani bi no ye feature ha. Ne ye fe no anson. Oye no ho akaka bi nsem sa eno fa tuo no fa epom ho. Kwakwoti kowi ne tu nyina. Meka ho ne ekotam no. Ofa, ne tu nyina sei. we na me kan yo. Ebi ama me, wa ye ho se wo kopo yi mu a. Bi ko ye wa na me ye ne de. Na nsem bi sei. Ese ya ibi di aminiamini eno so ponum sa. Ya duku akwanhia wuo no. Wo. Ofa ne se ye ne de. Na sese uni owe hen. Ofa, ade ye nyini ana. Me ka che wo se me hu baby a wafa wo bi sa me se wo he. Wofa na ade mo busu am sa na ti ana. Eye me nwanwa pa. Hwe ebia na wa bafi. Sa. Miss Gidi. Se okwa woba. Na se bonto yese obegru nsuamu a okọ na woba. Okọ na woba. Hwe adakro obekọ wo mmabiem. Enti mepe bibia ya fa. Ofa odi momentum me hunhwem na me chini. Wo yonko no owe. Nkrumah. One Nkrumah. Ukofi ni oni ho a one wo yonko no. Montime ho monfa epo na no. Ma munwuram monfa no ntenten no asa bia mo be hu no. Why? Asem bi wona se me kan se etre bia wote me mase. Nana nana. Edi nana pia. Ya, me jemo so. Madese, na mo ho ye de. Nana no mo daro mo ye ho ye. E do ban ko mase. Na, ewie ye se na he na mo kui. Nana wo de ja. O nana no mranti ja ye tu basa kakra na. Ai. Na wo de wada wo mu nana. Sabi mpanifo mu na mo ka ma se bi se wokwasi na okusie funu a na hunu a fa betu fie na oba obedidi enkwe tu mura no wakire se ukire musayin ukire musayin wada wo mo sembi e koso me mame meni ni wo fie wo mu a na watukwan won krame ofrim umu so okoso na bisanze mame na hina uko onkatwe enti ama madwene ho saa na de mame me yam kura hye se oda na otietem ebu awia kete na otietem se upuro ebu wo sa abu bi echi no enti ama madwene ayeme
kesen ne kakra we de agya me hu wa ha de me fa nto odefo anim e bia kwankyere bi wo ade be mamia anokora wo hu adokoro nso ase wo hu adokoro na papa bo ko so me de sie de o kan de ne kwan so wa no fese busafo wonyina kwan na mesrew say ina kan tinkra na bu premier de hu biaro me ka kire the message say aya brama so no so na oba de hu biaro me ka kire ho na bu fuli susa de bodo hu dey e be fa therefore waka mate something me de say obu me be meba eba we de fa cheme say mi ama nante ama me hu wa me de abo wo kwantia fa cheme mate ye beda say na ram kam ho therefore na me no nyina nkofo ko na se mo ne chite baby onso ne chef e bia me ko pe aba bi aba ma dru bi what I say enti ebrepam no unya ho a bra meba ye hu de na no be de e be ye jo na ram kam ho wonya nkwa Papa boy, wonya nkwa na no wasere wonya nkwa oso kati na no wasere ose me man na so ne ni titi pa se wo hu adokoro ene chen ya se mi ko se ni ntana me tiki ni me tiki odie Afia. Yeah. Do what? Afia yan tango. Yes, I went. Na cheche me fira na wani fi. Yan fi be yan. Ya bodom. E kwati tisi ye ye papa no. Wo se bien, yes I go. Na cheche kan ya ba yan o ha ya. Cheche me ba ye. Ya fira ni mpire. Onye yecho. Ye gina ha ye ni an yecho. Na wo so ye honhom. Eti wo de ebia na o ha ba bi kwa na onye ya koso na fre no. Sa fre ni biem. Chika konfo. Ana wajin sa me kin ati ha. Chika konfo. Sa e fre ni ba. Ba che bi da kuku adurufo. Chika konfo. ade na meji ma ho me a mutwatwa maso Ba che bi da chika konfo. Ada uru mo nana. Emire bi e twam. Ya di chika kokko bi bira o cha ada uru ma. Ona agi sikasie. Dina fasie ma ye. Afi na bira na so. Ya se ya ba ni ya ba chiro. Na ba ge. Eno enchi ni ya duru ha se yi. Adama. ti we nti na ma to am ha no Nana. nyam besen yakọ besen yakọ me ye ho amamre me amani na nsa so mo nsa amla na mmaji Oya. Aya, senya, enya ye kodura. Ade chie twam. Na de chie biemu. Ya nta amra. momla Oya. batwa Pia. Ya daate. kwana moni Ya bodom. Ya ga. Everything ni esika ni be di ni nche no. Afa ni wo be ye ho adwuma. Ya bodom, ada wona confirm ya kana na bia na. Wuchem. Wo fi dia ba ya. Ya kula ya kacha. Ya bla no ate. Wo mi anko. Ja mi nom ya. Enti se esika no wo se. Everything ni wati ni anya ho ade. Ya bodom. Ete ya ba ka fun ya ba ka chere ni sai ya ba je ya dia. Ani o che wo ya ho ama boda. Wo mi anko wo be cha. Okachi wo mfa ma ya so ade ba ni ya ba ka. Hwe, wo fa ma ye. Ona ya bodom ka me no sa. Ene ka oba chi ma ya. Ani ka je so ba buro no. Yo, me ba bro. Ya dia wo buro me no. Ka ba buro no. Minimum no. Wo bi mi anko. Minimum no. Enyo na o de me bai. Ye wan ka che ye na ka che ma ni ko tia no an ya no am ya anko dudu fi. Ate. Ana papa bo na wotsi ase na wodi hene wo mra ni awie ye no therefore papa bo say ade boko monam ko bisa mananko nana wadawo ma wodi bes masa kasa kakra manenko nana
Anima bi koso ma brabo mu a. Me hina entiase ne nchiremu. Enso nipa dasani bia ntimi nchiremu. Ana de tiene se ma brabo mu no. Ensem no aye hunyae. Na mate asembi. Emu hunu no ene entiase no. Adwene aye me bebre. Mini minua yi ebo ho nkomo. No se asemu de yɛmo anan ne mmra odefo na mfa meto nanim ebia enkyiremu bi wɔ hɔ a obetimi de ama me akora ɛne sɛn ɛyɛ me maame ɔno ha ne yɔnko maame yɛ abɔdɔm to wɔ mu sɛ ɔmo di nkɔmɔ na kasa ne mu maame yɛ abɔdɔm ɛka kyerɛ me maame sɛ ɔyɛ bonyini na mete saa asɛm no odefo medwene ho a mente ase meso minim yie paa sɛ me maame no ɔno ene de me aba asase so no no yɔnko brɛbɔ ene ne nya kasa timi ka kyerɛ sɛ ɔyɛ bonyini a wɔn mente ase ena mese metu na mo no maba hɔ no mabebisa so odefo wani mu wadaroma me boadu oni boadu me ne wan me ye wan wadaroma Odefo so de wo se na sa be penete we de esrew me minim se niam bi ahinta e wo sumu no utimi da na di e wo hwan mi Okay. tura me de no ba ya esrew ensam na doso e ba ne sa akwa na ne honhom afiri ni mu kɔ we de esrew de mu bia no mamodi ame yehu esrew Yo. Penisi wo bi na wie bi. Fa bepe enye na bepe. Wase me busada na pabobo. Wonya nkwanda. Wone won kwa ene awie. Besi bi a kyerɛ me. Pabobo. Wonya nkwa. Azu ka se desie. Aye wa, obi aboa. Onim no obi adu hɔ. Se na wona nam se no no. Eje hia to nyina boa. Onya boa. Beautiful. Wait. Heize. Heize. Nana mse mense mo say. Asemo amade ko tudo nim no. Ansa na bama momoye no. We didn't akantam. We say. On pese wo da sane biala. Beti nya be ka kite mo no. It is a mujetum. Se bo disi akantam dia. Obeto aso. bibie ni wa na hwe wo de ka bim bia odefo we de sebe de komhogia ne me ye Nukre. waka yate ye bedinsi Obe kantam. Mo disi no. So. Ansa mo disi no. Mesrew nyakoma. Sa ombe kan emu du. Na emu enwu no. Oyaw. Ewom. So benya akoma agina no a. Be ka kyerɛ. ka kyerɛ so benya akoma so yiti ga na wadaroma sebe be man sinso ansa wa ham Nukre wanu ate. Ujitum se ubenya akoma atire mbeka no. odefo ajatu Ujitum se ubenya akoma aka atire mbeka no. odefo mujitu ajatu Ujitum se ubiti na ubenya akoma atire mbeka no. odefo mujitu Ai. Powerball. Nana mso ujitum. Eni yo. Na say mean say. Eye wuni. Ene jemba eno. Ai. odefo Enye ne jemba eno.
Ya jewa. Ina wani ya cira hakura. Mami. Mami. Ajewa. Mami. Ede na mimi. Mami ede. We do chama te wo obi. Mami. Mami da bi o. Ade ho ahye. Ajewa. Mami. Ako fichire. Mami kakrabi. Kakrabi sesen. Ajewa. Mami. Mesi kakrabi sesen. Kakrabi na mehu ye. Enuru ba akompo. Ajewa. Mami. Oho adane. Mami da bi o. Me hu dane. Hey, na no momo ame. Mami ade. Ajewa. Mami. Ajewa. Mami. Wafefro. Mami da bi. Wafefro. Mami da bi. Ajewa. Mami. O ma me ne me. Ka bibi kire me. Wate. Senyina dani fita. Wani ase. Kanokure. Bema bi no wadi agorobo ne aka kire me. Mami. So anim say no afia na me wo me pie. Mami de transna me ko say nso ma sisi a. Semena no meke. Akwesi. Asama ba o. Sema ba sesen. Esi do fa yin sen. Brani ago. Me nwale o. Asamba na woken. Me minka sen. Say, mafa me ho adane ti no. Na se me nwale o. Ehun, na ni mbedi sa agro no. Na wonim se mo betu na se dabi, na se me manye ne kase. Me manche da se me nyem. Pobi fama no, na me de nyamia. Ha. Pepa kra fi wa no. Se me pobi fama wan. Na se me go na opesi ekumi fi kumu ana. Udo wo ye na nso mbeku ofifi kromi ase. Me pa kwa sesem. Kan ye sasem bi kire me. Na sasem mai mame. Ha? Asema me ka chon na ti. Pobi ne fa hye no, ana so obi yewu. Ha. Eti se yemi nu nyanya me nkwa, yemi nu nyanya nkwa da sem. Mimi nyingu. Blani agro ketu. Ha. Wani ka so bewu. Utim ye din papa. Sese. Ni se yiku keke no. Nyanka sama hwe wanim na mbefa o. Wasema okay, ekowa no. Ana uhu bibi gu mani so. Ajewa. Fast. Mami. Mami. Mami ne bia. Asa wa bantem bi se. Manko to na jewa. Mami pe bi nsi usana. Jewa ya ne ye ni de. Mami asembe na woken. Ena sa hwe ni fia ha o. Ya semo. Mami me senso abro. Ebia ne de be boa. Ajewa. Mami. Mami asembe wo ana. Asam na no bisa o na ne ha me. Mami odi mami senso ni bro why.
I go. Efia. Efia. Odi akonwa sikura na eso wo da wa na anim fie asetana. Aye. Akonwa we de wan hwe ayi mi ahwe. Ma me mfa foforo. Efia. Machi. Efia. Efia. Enti obesua kosi da ben. Wo de bia ye beba ha wanim se bosa. Efia. Na me ko. Asam kura nka me ba ka kire wo no kura me aka. Efi se de wosi ayi wanim ne wudi ni suo na ehia mi. Mo yi wanim bosa se de. Besi den na metimi ne wa kan se ma me de bai. Ha? Me de me ko. So yankuna mu. So ni abusia mu. Na ka uni abusia kura me. Wo ho man. Me dow. Bibia me yema. Me nya wo den. Afia wo de wotiri ye. Wanye bema wata wachi sei. Afia na adan. Jai. Ya bodom. Me say. Utumi de net na se da woni ni tiwi. Ebisa ni de nya me nya man. Me nya gibi. Wona tiwo me nka wona tiwo wona tiwo. Se me bo wonka. Me wa wo de eja se de ayen. Eni ni mi enu ye be hunu kwan ya ye be fa so. Esro. Me hunu kwan ya ntena se. E wo se ye tu anamo. Ani amomba mo so. Ye be tu anamo. Na de adru eden. Mate. E da se ewura. E wo ye sakura no ma wukunu kura etete. Madam. Efia. Odumankuma me de fomba jujo. Dia fomba jujo odumankuma. Na no mo me mo. Amune ma me batuma ko bembo. Abeda mwase. Efia. Odumankuma sa ne ba me wate. Efia. Bidi me fomba rewo odumankuma. Ajewa, me sin na wo be kire bi bema on ne nyi wate. Mami nya botre. Se nya botre kire me. Ajewa, Mami boni ben. Ajewa, me so de wa na nyem. Tutu me be ka wo hwedan nim. Me so ne wa na nyem no be ma ben. Mami nya botre wate. So mami bufu me kana na me se me ka wo hwedue nim na manwuma wa telefon no pass na kire me boko Woya. Kakura me ngro brama be ma na srew. Ako fampre wa yense na ba me. Agosi. Yes, wo. Uni mi di. When wo. Kase hu me na wo dwane. Agosi. Ene ma so. Edi asem. Jamesa. Edi asem. Wo. Na wa ye me. Wo wa tete a me fa mo fie. Mayo den. Wo ka chem so wa ye me den. Babam. Mayo den. Agosi. Maame. Enne. Etem do ko chem maame. Se me ne wo be ma bie na ni huhu bi se wo. E na fa afu no. Na onim se mani huhu na mbefe opene. Enko na me da kra me nti ase no. Eno so na me so me nti ase. Jakasa no kra. Ozo jakasa no kra. Me so ma bufu kra. Emma me bufu.
What? Hey, menu me ho. Me kura man kasa wo na be kasa. Ha? Me man kasa na be kasa. Jamu. Me jawu mu. E say me no dey. Yanko. Yanko me maame say. Wonne me. Ene efa ni say no. So ase. Me to de na mo me no bi banyim. Eh. Ni mo ho hwe. Ende nya hwe. So wo no ho bibia kra na. Abrabo na hyasem de. Ebe yi. Sesia na enye de. Me nye ma adwen pa so. Me ma kwa ma wonko da. Me. Eh. Me buti tia waja so ha bia. Obi mo da. Kasa wanka. Maka wie. Kasa wanka. Misi ma hwe wo no. Ah. Tie. Tonsa. Tie me. Se open the bokwa, yenye ne bokwo na me nko. E te say de besu anum say no mpe. E den ka be ye. Me say, e den na wo be ye. Wo open the bokwa yenye ne bokwo. E te say de besi kwa. Sa na me ma me de me fam ofi on. Sa na me be fam wa say, me say yenko. Nanu betioka. Nanu betioka ni na ya me fomso. Ni na ya me fomso. Mama se wani menya fe wati. Wani menya fe. When nanu jose.